Anyway, yes, you know, the boy actually my tarot. No, in fact, media. Fashion, you know, some man, what fashion. Ti Akomfuor ya mamu nyina akwaba. Yo, abusuafo ya de mapa ba de ba mrantie ni media so e wo YouTube. Safi no join ya samre e okotokofie. Aha, ene ye de nana ama hunadu ato empem ena na dwi na Akomfuor ene amara mo ye no hanya agro kra sabri afi no join ya ha mrantie ni media e wo YouTube. Safi no join ya ha mrantie ni media e wo YouTube, TikTok so Manhyia ni media, Facebook also Manhyia ni media. Sisi afi no adwon ya da so a okotoko hena himfie. Afi se be resreti for se. The best for se. She enkalbo we panso na momfa ni dwuma pa kina na ye bie Asantehemaa emu so. Na nhyehyɛ a ɛwɔ hɔ nie. Ye besre se obi biara so yo ba so ye bema oba ma wafade no honte yi papa cause empanyinfo e de nhyehyeye ene ayegu akwan mu se obi biara so yo ba na so obehwe Asantehemaa na emu na oba nkumade nsumade duku tu ansa na wabedura ntade a yetwetwa akiri ene ntade basa hwe e na wamfa ama Ohene emu ne ho hwe no wanfa ma Ohene emu ne ho na abusuafo egusu kae mo se ubetimi de wadwen kyere aba o Manhyia ni media so YouTube no am yehu ba bi a wo twere free ye bekenkan messages ni nyina de amamo enhyehyeye a sante empanyinfo de abu akwan mu no ye besere obi biara e kyere nyambo anopa ye bie Asantehemaa emu ne so nti no enhyehyeye empanyinfo de abu akwan mu no ye besere obi biara se obi di so no wahwe ya mai cause enhyehyeye na media for no so na me kai obi biara se ye say baby Asantehemaa himfi ho no eni kwan se obi biara de fon ko ho Asantehemaa himfi ho no eni kwan se obi biara de fon ko e pamcho media for no mo me hwe saade we nso ne hwe ni pa ti abusuafo egusu ha Manhyia ni media o mo fama je chere na Sami amamre ni amani kuswa koso Akomfuor okay ya Akomfuor na ko ama
Abusiafo na hu ya minia e wo ha me pese me ne bon kobo obani ne kwa papa obani ne pato wo ya kobo fama na azuo akobo tu na te se azuo akobo tu na wa pa me okay no me de ba se na mo ti amabra ni amani aho da na biwa se na o aba wa hina na das ya
Asantehemaa ana saya wa ya kwa hiki na uyangu hapo kama No problem. ni jawo na ya wada se be fu ye ku akwa ye kwan e be fa so e fa ko pe na na kra be ba fe ma pa yo ya makama sa ne ya ni ta ka ya kwa ya mtu ambaye ya na sai ndio ndio kama ya kwa kusia na nani anataka wasi wa sababu optimus na ya kwa so abubu Akomfuor ni kwa kwa sabe no yebusua o menhia ayi se o ya ba ya amama ya manne ya na ke ma se eno na Akomfuor wasan me mu ha nyina wa kehye mo anda anya program ele menhia yenya akọ wa
aba wo mranti ahi eguso akotoko hena imfi Nananom Akomfuor nyina churchia joining a higher brand media on YouTube. You say live. Kumase Manhyia kotoko hina hifie enna ade na makuna kuna du ade na tompem enna church Asantehemaa abonyanya na ba can kind of mamo. Ya kotoko hina hifie. Ya di ka asha mbose. Bibi biara be prato for me ade bebrem. Manhyia kotoko hina hifie madrentre bia mo de be bia na kenkan amamo we say bro we can't hear you you busua hye video no yeah that kind bia mo beti bia you busua hye Say okotoko hina himfie yadi kan ahye mo say ha ye mranti ahini media fe no adjoin ne ya obetimi a subscribe obe subscribe no a share ama onua wa like no a share ama onua ya wo hwedi bia nya dia rek sabe abe guswe kaimo Nananom Akomfuor na yomuda mudi o magro hapa nya agro media ni wena
Said yadi kan amomanya ntia ne se na ahema fi o camera bia ni ho was a call echina mo amo beba no so o mama ho fie no ho e ma no echina oba bia empe atade bia wotwitwa wawo mu ne saa ne ma no empanyifo am yenya ntia se echina ahwefo amo beba nyina no eni kwan se mo hye ntade bia sabi emfata ko so hema yie ne ye no yegusu a ha ye brante ya hene ni bia abe no ato ne a subscribe na like na share ma onua bia wo fie bia nya bi hwe yegusu a okotoko hena hemfie eho ana panyimfo ade amande ane amamre agufo ye beti atofom bia de kan hyambo se bi bia be fra atofom bia ya de bebrem Adiana mami misa yo kuswa ko hina hifie mrante ahene media na mgusu amohwe no yadi kan hyambo se bibi biara be fra to fom okotoko hina hifie bia ye fan kam ya yadi kan hyambo se bibi biara ebe fra to okotoko hina hifie ha bia Fan kamemo yegusua okotoko ahemfie kotoko hena ahemfie na yegusua ewoyi amane ne amamre bia be frato bia no enne eye nananom Akomfuor da se de uhunu no Yes, indeed. So my dear, we take for your power. I know what is your for them. You busua okotoko hena hivi. Adie ni ni mede makasa adie na wo so setima no so ni yi mede power
Busua busuafo ne busua Sam Crane. Masa only my father's or I would you look my father's about you. Yo, Sabri, Busua, or Potoko. Sabre Ohene media
Ya some of said, David. Kotokohina hivi ya Debremo au Manhyia ni ya safi no adwan ya wunya subscribe no like no asham oni bia ufi bia nyam ya hwe ya kotokohina ahimfi sisi eko enna ye de na makonadu atompem ene de duade na mpanyifo eye amane ne amamre bia efata samri no enye mahene ba ko a ye ne ni din ko Yo abusiafo samre da so awo kotokohene ahemfie se sound ne ya ti for misrama amoma mi hu se sound ne eye misrama afi no adwan ya Nananom Nana Akomfuor Manhyia before the clock. And she said before the update. Snapchat or
Asantehemaa emu ni bibia no o ba e be sere se obema o dress no ho ate ko madia ne suma dia ne na ma no o ba ya fani ye ema Asantehemaa ye nya ne panra ya wada the people be the people dey say the eju ya wada
Yangua na yenche umu kakra tani na kantiti Oh yeah. Now Guswa do agent channel by high Manhyia in the media. What do agent channel by baking kind of amount? We want my win Abri Guswa or Manhyia ahimfi eha ena na Asantehemaa the Dote here started and neno yɛde nyina hyehyɛ so atenefo no nana tonyom saa no Guswa wa ha yɛde kan hyɛ mbɔ sɛ bibia befra tofom bia no yɛmfa nkame yɛtiefo ɛne yɛhwɛfo ha ɛyɛ Manhyia media safe no adjoin a subscribe ne like ne share ma obi bia wo fie bia nya bi nhwɛ me a me di dwuma de ho kyea me yɛ frɛ me listo wo Yesu mpanyimfo no Guswa ba Manhyia ahemfie anya agro kra sabre mpanyimfo na mantie no adehye brantie wa ho abefie mu ha ono na hu se camera ne dane so no piao Ohene piao Guswa Manhyia ivie ya je de obi fira to Manhyia ivie bia yemfa nkame yahwefo ne yetiefo nyina bibi biara ye wo ha kosi eda yawada abusuafo mu Guswa hwe ya aha ye Manhyia media obetimi do adwenkyera ba be kenkan e de amamo e wo Manhyia media on YouTube safe no adwon a subscribe ne like ne share na onua bia wo fi bia nya bi nhwe Guswa agima adwenkyere no Nananom Akomfuor na abie kwan ama wo mo se wo mo meye amane ne amamre bia se fata ne mfanya Nanahemaa ekwan nana amakunadu ekwan nti Guswa wo Manhyia Kotoko hena hemfie ho na yawo sisi a amane ne amamre
Igusua o menhia ahemfie nuanom na igusua ebo nkae se enhyehyɛ mpanyimfo de gu akwan mu se obi biara obeba abese obehwe Nananom emu no esrew oba wakofade no mahonte nkomade ne nsomade ne duku no ma no yenhia no ha se opese okohwe nsomade ene chain na gugu ne nkawa no obi sa opese okohwe Nananom emu no bi nko ade a ye be stress se uduru ha no yi sa ne o mani nyina firi ho eno na mpanyifo be ma aha ni nua ba ko tia me na so nsam owre na amaye ne green no yes eni na amahye no ayi no ni nyina ye mpe no ohema fie da chena so why wa gene so be ba be hwe ohema emu ne dia sa mo wure ene sinkomade ye hia ane ntade a ye twitwa na wo emu no ye bibia ni esre se o pese obehwe ohema emu ne dia atauti ye asante amanne ne amamre ewo Manhyia kotoko ahene ahemfie ye gusu ebo mo kai se ye wo kotoko he ahemfie amanne ne amamre bia be tofom bia no ye mfa nkame ahwefo ye de bibia bebre mo live on the Manhyia media or YouTube. Wa Manhyia kotoko ahene ahemfie ena Nananom Akomfuor eya amane ani amamre ama yebie kotoko hema nana amakula du na emu ne so ene de dia de yechina Nananom Akomfuor ne amahene no ani abrempofo enya kwan abehwe Nananom eni echi eda ebnada ebeto aso saa ukwada so ebeto aso saa ya wada enhye mpanyimfo ayeni ya wada mepacho wow hwemi bia ha Manhyia media sa fe no abaso subscribe na like na share ema obi bia nya bi nke ya mi di juma die ho chia me ya fra me this go ya wada chia wo ko ebie ko ko hine ka ko bia re ni se ya wada so ebie Manhyia ye wo kwa sa mo esu ko ko ebo ya wada e ko atwo se wo nya ma he Ohema anama kwa ya about the one Obia here na be chia o Manhyia dia e wa ase da ya wata ase na meke no ana ni na na no ni na de kotoko hema na amakuna du e be corporate mind ebe na wa ko fa no fabre ana dem ye hia ni pa se de ba bo kan trete e de ko ye ni ana de no ye hia ni pa ya wada ehye ya eda ho ema ya kai mu le Asantehemaa na emu no so Nananom Akomfuor
nyinaa kyerɛkyerɛ mu ɛwɔ ha ɛnya agorɔ koraa ɔmudi ɔm agorɔ yɛgu so a ɛwɔ kɔtɔkɔhene ahensie biribi biara bɛto fam wɔ kɔtɔkɔhene ahensie deɛ ɛfa nkama ma yɛtie yɛahwɛfoɔ ne yɛtie fo nyinaa eti sɛ wowɔ adwenkyerɛ bi a wobɛtumi de aba yɛbɛkan na wame agu baabi a wokyerɛ wɔ adwene fi yɛgu so a wɔ ha damase Ohene ahensie ne ɛwɔ no ankaebo yɛbɛsrɛ mo sɛ mobɛtie no mahyɛ ne nso yie paa sɛ wohyɛ yɛ a na wote yɛ nka a bie srɛ woadwene wobɛtumi de wo comment aba yɛbɛkenkan ɛde ama mo na nkaebo yɛbɛsrɛ sɛ mo nyinaa mobɛhyɛ ne nso ɔno a ɔpɛ sɛ ɔbɛhwɛ kɔtɔkɔhema anim namboɔ ɔtena no yɛbɛsrɛ sɛ mo ahofasuo no moma ho nte mpanyini ɛse mo a ɛma akyitiri ɛma no mommɔ worɛ gengan no ɔmo hia no wɔ ha nkaawa afei so wobɛhyɛ kɔtɔkɔhema a dukudubɔ ɛmfaten nsomade bɛyi yɛ sukuom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ama yɛhyɛ ɔhema ɛnumuyɛgya papapapa enti ebutu a wɔ kɔtɔkɔhene ahensie nananom akɔmfoɔ ɛwɔ ha a ɔmo di ɔmo dwuma yɛdi ka ahyɛ mbɔ sɛ yɛbɛsra toɔ so biara yɛde bɛbrɛ ebutu a wɔ ha Asantehemaa kɔtɔkɔhemaa ne Dote yie na ɛkɔ so no afei deɛ ɛfiri aseɛ mpanyinfoɔ yɛ amanneɛ ne amammerɛ ɛne yɛde nneɛma agu akwan so ne abie na Asantehemaa nana amafono adu anim nyamboɔ kyena ama adɔfoɔ ne agyamfoɔ nyinaa abɛka n'anim nyamboɔ da kyena na mmom ne ɛgu so ɛbɔ no nkae sɛ ɔba so a ɔba a na wama ahosiesie no ho ate mpanyinfoɔ ɛde nhyɛ agugyere sɛi ɛna nhyɛ no ɛteɛ no sɛ wohwɛ no sɛsie a me a ne di dwumadie ntie ho kyea me ɛyɛ listo wɔ wobɛtumi de wadwenkyena aba na wamma hu baabi a wokyerɛ w'adwene ne firi na kenkan ɛde ama wo nananom akɔmfoɔ atwa ahyia na mɛsrɛ mo a
for here and say, the one have good sound. Yes, Rama, you busua to see a video. Problem, I can't be about. I don't see. Anna, sound not the money, you busua. Every now, what's the sex? Idea. Now, sound wrong. Papa. Now, interview some of us are putting in a diamond. Sabrina, Nananom Akomfuor, the Busua, the interviews not there, that's what I was saying. Over what? That's how we know. Now, yes, I hear sound. If we are, one or two interviews at the amount. Now, your interview, Nananom, I am here. Ubudino, and now I'm going wait, every Mr. Odame or say your sound is not connected. Your sound not connected. A problem gets where be now, but you could so you know, Mrs. Odame and Mr. Odame. Yes, sir, and to what's your mind. Now I can see a person already. You have some but you could swear to see a video. Sound no, you have money sound Nina. Mrs. Odame that's a pass. What's massive? You busua a sound and no word, man. It's no. Yeah, I just have someone there. You did be a bit free for Ohene. I ain't the other from the arm. Get the bedroom. You busua or Nananom. Namuguswa de Madden Channel, Ba Muguswa de Madden Channel, Basabre, Guswa, Okotoko, Hene, Nahimfie, Manhyia Palace, and you Guswa, and Bibia, Abraham Life. Nananom Akomfuor. Omoya Manhyia ni amamre bi e fata. Yeta Asantehemaa kwan. This is what da. Sabre ni am di juma ije ho nyame. Your problem is go. Emrantia in media. Ana mabusuma when busua mo say. Aka se be so no de. Yare be prato kotoko. Ina hinji. Manhyia Palace. E de bebrem. Be some pa. Nana ya da ni mo de. Ya de bia be free kotoko ina hinji ya e de abrem. This is what I meant to say. We are enjoying the show. We are trying to say, this is what I meant. I said, it's going to say the camera and sound. You could try and penny for what you do. This is what I meant to say. Now, you could
Abambofo wa ha. Yebe hia bi wo. Ba bi Akomfuor ne kom abambofo no. Yesrema. Am se be ma bi. Wate asi ba bi Akomfuor ne kom no. Yesrema say mo be yi na free jo mama ye. Yesrema abambofo no. Ohene akwan ari amo hano foto kofia ma beja ebutoa Nananom Akomfuor omoyo mama mrani o mama ni ade ja foto Ohene akwan na benu join ya aha branch in the media YouTube Facebook branch in the media TikTok branch in the media Papa so for subscribe sabre asuya abedru ha ono so abedre bibi asuya ono na sese mo asuya ba kafa obedi na agro ya na tia si jom no ana agro aso ya batampa odina agro asawani next okatre foto ko hian ite enibre aso ya tia si jom o ana agro hai aso ya batampa odina agro safen watwania aha I am right in the media sir now me be ofie dia enya bi hwe ya ko to ko hwe hwe e panifo I am ane ani amamre e de ja ko to ko hema e kwan na na makuna eno ana Nananom Akomfuor abepie mu ha omo ya amane e de bie e mo no so eno ase sesi ade na num ade de so mo e o mrantia in the media so dama ya bata pedi na bro kai asio ya bata pano no enya bro ko to ko hina yin fi
Achina mpanyinfo be ya amane ne amamra bie na na makwadu na mu ne so ama obi biara opeso be hebi biara atinya be hebi na mo mo ba no mo ho fe mo ho fa de no e mo ate ama ye Asia ya ba na what oje ya no am ya tonka wajen tira no mo famra e ba kenkan ade amamo aha e mranja ni media mranja ni ba dia wo bia be chia wo ono yire ya dia mo wo bia be chia mo Pasa kwanya weso edi achia ya minia aidegwasibia kama kentinka incoming youth organizer wa shabe fabo me hobanka imedie be sha sha be kotore ni o ya batiko na tawachi de nema be demo kotoko hina india that was a channel. Nananom Akomfuor. Hey, Manhyia, Mamre. That's Akomfuor. And that, I'm saying that you might be was all here. Wait a minute, I didn't share number. I can kind the amount. Interviews ready. Remember, the first change. Message. I have one. I need to go in and say, "Yes, sound. You go so ahead." You know. The rest of them, one man say, "Yeah, I just have some money there. Have some more." Nananom Akomfuor. And now, Ohene, yes, you say. Oh, may I, Manhyia, and Mamre be a butter. Young friend, Akomfuor. Yes, I'm an Nananom Akomfuor. I pay a Manhyia and Mamre, and looking at Ohene. Yeah, butter, yeah. I did a couple of him. Nana, I'm a friend. So, for the sake of our listeners, blended Nananom with English language.
now we are here at Manhyia Palace. The funeral rite of Nananom has just begun at Manhyia Palace. And these are some of the rituals and some of the things that needs to be done for Nananom to be like. That's what we are observing now at Manhyia Palace. For the sake of our listeners, you know, you want to go for a family. Yeah, I'm going to be very now. We are so good. I can see that I am right here in the media. What the other say? Let's subscribe. Now, what's I'm only a beer, what you are here. Yeah, maybe anybody who me. Your friend list over. Wait, your friend, Ohene, Ajiman. You go so out, Manhyia, Ohene, Himfi, Nananom, Akomfuor, and Omuduma. Nananom Akomfuor, I am Manhyia, my baby, a father. Yes, Jacob of Ohene.
Egusua okotoko hina himfie Nana Showboy and I be pemu ano Nana Showboy o si hano bia bojene so show me nipa no di machino my plan is na yi so what it no Egusua me sha himfie say ana say na tie e chana no ye bebie kotoko hemani na amanfo nananom abrempofo nananom amahene nyina abeka kotoko hemani ani nemo oba wa ko fabiano na hote and on next say oh your bad yam come already I agree already dia nanano mama ire de chance mo ha e ko ma dia ne nsuma dia no munyi frame ko na o tresuduku and on next say I penny for aye e dey go akwan okay Mrs. Odame you better fix it we can catch am say you not technical problem kakra igusu aye ho aduma it Mrs. Odame Mr. wa afacha me why you better fix am Egusua kai mo say Sabre Adumo hine adu ha obia sorry nyina Adumo hine na adu ha no omu be ya amane ne amamre bia afata bia ade aja na Asantehemaa kwan o Mrs. Adame Mr. Wa you not technical problem kakra it's me and me big body so nya mo drama mo as a pressure I do me na do
Sabre, the Papa Tongue Craba. Nadia Ohobia, the Sadia Formoso. The Busso Manhyia. Asantehemaa, na himfie. Ye be frata from Biano. Ye fan come here for. Ye the Bebramo. Medama.